Boko so said I boko sir. Oh, what copy he say? Nana pay me Madina Santo. Madina Santo and pay Baba Abeti na komoni mu sada enye desa ni nyina se yenya ne nte ye akwada desmond na wenya mfinhia no dumienu pe na babi a womote no ehwanum ne sada enye pro kese senti ni maame asoma no ese wonko to brodo mra na woni ni nua no mo nketo ano omu eni brodo no ni maame atwen ya desmond mafie watwen ya desmond man wo ye na adwen se oti so no wakwa akwohwehwe desmond enti ne wakwa wodru ba bi ohun se desmond pabu agu ho afa bicycle a wote so na wode ekwa akotade no bicycle ne so eda ba bi enti ne maame dru ho no wonte ase ugu so hwehwehwe ho no mo ana kwadwo obi atu manho bi ewa ha se ya manho no etarefo mankasa a wo awunim no wo kwa jese mutu na ya wo beto manho ni mu enti ne chese ne maame hwehwehwe na wo kwotwe ne mrehwe manho ni mu a akora na ne da manho ni mu a wawu brodo 2 series a wo kwotọ ye kita manho no na da ho no na sensen ene ne nsa ne hwe soro enti ne chese ne nsa na e wo soro no ene ma ne maame ni hu se obi eda nsuo ni mu a wawu enti no wahwe ya so bicycle ne so ye ne ba na bicycle na wo twi na wo de koye no empabo na egu wo ne so ye ne ba ne so empaboa enti na afi ato ayam sisi ne ntiatiam otiatiam ama nkrofo ba ho no mo ne ade o mo be hwe ye no na tese eye ne ba no ene da nsuo mu asam we se yakwa ya rekusam kese pa anya sam ketwa akwadwo asam ne si efie da no ebesi ne maame no ase waya krakra me ka ne se obi a high figure anya no ubisa na asem ubisa ni no wo ka bi ayete se afa na adwumu me sabe ase wo bodam sane maame no se si ya kwakwaye no enti me wa ha ni mu sei amene wo mo nya botra mame ma ho no obi si store so ho dan na obi si for those of you on TV on Facebook who betimi hu ma ho na eda ho saa wo hwese de mu aye tum na che se ada ho saa chewo kwajo on since 2015 ene man ho ne ewo ho no mo saa dua ba ko pekrampo nkata so woma wo moti area ho no mo ne de o mo so mo ye wo mo hu se de afiewura no de wo si dan de ba bedu ho no na mo aye ajanti wo wen yi de wo kata so a aye wo madwum pa me ba be ye aye wo madwum pa o maka ho asam since 2015 ene se da no fie da akora ya kwakoto mu a wawu owo ya me ne wo kasa se ne maame ne so no me kan se wo apoda ma wie ne ma ai kwajo enti me wa ha sei me pesa me ne maame no edi nkomo kakra na ye bisa no ye si ya nkasa se obetimi akasa maame ma wati bo onua TV so afra me ma wati bo onua TV so then see ye small mami no mami ni ntimi nkasa na owuni asam ba ko eye nwanwa wo asam we ho ne se obi a wote bicycle so a wakoto nsuo mawu kwajo ne mpabu agu enkonkon so ne bicycle dan konkon so ena nipa ni sem wawu eye nwanwa eba sa no mami me ne Desmond ena na so eni nkomo me na ma wati bo ne TV so yeah obo ede ni si ye me ni ho na se me si no mo pre me no na me kwe na tse me na ato nsuo ma mpa be na ade asenti omo yi oto nsuo no omo force ya so me yi no nti me bae no me sa me chi bae me bo amane se asem esidi nti me kwe na tse omo ya ready say omo kosie no omo fa na nko hospital police for anti bibi anti sapra no akoli say omo si akwara no omo sie no ehifo ni sie no eri hofo na
Timamo TV so no be hu se omo de adaka bi ade nwira fufu akata so a meka sama ofase anasa me bakra kwasimo ba na nakwasi atra eti chese me ba na omo abona buntu sa omo de no kro no we de e be sra posifo efiewura no monkoche no edan ni wura no monche no oton Kwajo sese no woni dia awa hanu say awu sese na maame ne ka no maame ni bedru hanu mo na ne chese emrantie na omo area ho na wo mo bo am yi akwara no wo mo ankasa agige 10 cities ekoto onua enti na efoda ka na oyi obre ya no mde akwara ni tu mu na ye emrantie na wo mo kona na agige sa sika no ema omo ankasa de bobo ye eni kokosie akwara no enti me ni wo kasa ebesi ne manhora no yehu omuhu baby a wafa besi ne oma monitor na asanka wo beba na nka wo matre no de esiye esoso no ma ebesi ne oma ye ma mini tem a wo so obedu wo da no mo sha oma ye omo force me se me ngwa akwara no force bi nye bi poda nti sta me so me gwa akwara fi wo no me ye free me sha na ye free me just I don't know Chese me ye free. Oba no sese ya obayi a wono ne ba desmo na awu no. Edan na ye maame no. Asa me bedru ha se no bisa ne we fa na dwempo. Pese fa na dwem se o kasa kwa won. Ontumi nkasa ontumi ye hwe. I pese fa na dwempo. That's mon papa wen. That's mon papa. That's mon papa me ba no. Me ba to no. E wo ho. Be me san hu no. Nti chese bisa maame bebi a that's mon papa no. Or what they say. Accra no go school ben in school for any teachers any yes. Amania or Amania na see any for this. A person Amania. Sunday on go school and then the school. It's an end of Obama. And say a day papa na or no ne man who no idea no. I don't know cause so one who never did come. You Mrs. Oh, Mrs. And then 3 days ago, my friend, and I'm too offer. Now, say, the patrol, na maho na yesi etuno. Uni muhumbi asamwana. And I say, and in a obi or no be dear no so a mano. And I'm saying, Anya Biano, Sebi, a buano, to maho nimuna, o wuyano, Mabesha buano, Sabuana to say. Okono kacha mi say o ma dwen say obekwa ko hu mesi ni no na o ma ba na ye o mo hu jo beka ana mi tin da dan ra no we asase ra no we he enti wa ti say ni ma ho no ekum ni pa kum obi ba 12 years o say enra no na me friend born amane ana mi si ti na ni mu we he o de baba ba show obi ba kama ye ni ba wa bra hwa de ba o de baba ba hwa no say ai onu abeba enra Sunday me ahwede ye beka besi ne ofa onu so awan frɛ sapama wo se akwala no nim okɔ no ɔhyɛmpabo chalewote den a pabo be na ɛhyɛ no yes okɔ mamu wa mpabo asle mamu wa de ne enye chalewote ba de wo mo do mo na nyina awura mu ni bi no okay ɛno ɛne na ɛhyɛ no ɛna na okuta bicycle and okita bicycle enti empabo no and bicycle ne di eno ne da enkonkon so and nipa no ndi brodo na wakotoye no ekose nsuo nim wow enti ana esi fiewura no so ana omo asie no wabra police form mehwe won kwajo wo mo asie efun no alright eba ne sa ne mamu wa na wo mo ba ye maami ni kika mu ma wo mo ba ho no mo no na wo mo akasa ba ye kakra yi Desmond fi nsuo nim o mo yi ni free nsuo nim no na wo mo agite 10 cities alright agite 10 cities de ko to nua ebobo adaka enti no mo ye so mo kwa kosie na ni nana ni bedru ho ana nana se na se ya no mo ye musie mi bai ana mo sa ye wa ba dia bedware ne and wo mu yi fu no e ma maami no ne nana ne edware Desmond wie ye no mo san enti no mo kwakosi akra ne krampo na animu no ade a ye asa e no mo kwakosi akra no police for ebesi ne police for nte ho hwe afempo de se de o mo keka ne se de ade na koye no o maami ni nim na se o de call police station ye beti na tu
Enti o ma san di ehu abeto so ni nyina ka ho bi ne maame ne efa na adwumu kwadwo me bedru ye o ma maame ni kokosi woni aso wakobum kotodwe woni maame anim ma mpacho nim kokoni maame wai o mu e ba begu mi yemo ma sese kwadwo de e koso ha sei no eya ahometewo eya ahometewo lady no efa ni tinim maame na wase na de asema ode bai na nya asema ya ma fans nti bye bye kwadwo na krampo de mo mi din maame me da se me mo din akuya sapama na wote ne nka asem no ye wo hwe manhole na eda ho na mesrew mo anyame aye madoma manya sika musisi adan mo nka se yenso ahiafo no ye wo ma wo ko site wa wo de wo ma na tena ka mu na ekọ na wo ma kwohwe bra wo papa ebo yenso so ye ma na be fa site wo na wo ma kwoto pan no doko na bra ye hwe manhole na wo mugya to ho no from 2015 ade we da ho we me anya ade me be sra post for me chifie wura no pe wo pa ma ade nche wo bete ye benya report say post for kwache efinura wutu amena ente se to abonten a won kata so enye we nku ana bi da o ebia site bebre manholes ni gugu hosa na nipa ba kotom son na nipa ewu obi ane ho beka ho asem me amenim say we the Ghana police for we simple mamo won be call hosese ya if you run no de obeta say ache no we are very simple na mo so amukosi efuru no ye mo de trouble abawo na say ka mo twen na mo ko ba police for amane no mmehwe body na ansa mo de akọ na ye tam ko hospital na ye hwe na de ko de poten a wadwen yo so to nsom ne wuye e bi kura o ko dem from bi fa ne yem ne ade na doctor fo ehunu say de be ya next time de be ya ade bi mo so makota makosie sa funu no post for be kwa ko tupe body we ye betu ne ya sa chifi wura na sa ka ho etina be du na chese ya che ma membra studio na fe ya meka abandoned hospitals